Yɛto yɛn nsa frɛ yɛn nea yɛ deɛ ɔhwɛ apɔmuden ne adeɛ, Honourable Kwaku Agyemang Manu, na registrar mma te sɛ regional minister na ebesi n'anan. Nti yɛbɛgya ama no na deɛ ɔno nkra a wɔde maa no wɔbɛka akyerɛ yɛn. Na ansa na yɛbɛkɔ no nso no, yɛsrɛ abatoɔ hwɛsofoɔ a Broni kasɛm Electoral Commission Ashanti Regional Director baa sɛ ɔmmerɛ nhwɛ ne yɛnyi nipa baako a wobɛsi Ogua kuro nan na ɔde no akɔ National House of Chiefs, na yɛde ma adeɛ yi na Asumgya hene na yɛyi no. Nti yɛbɛma wɔn adi kan ayɛ no na wɔn anya kwan akɔ, na regional minister deɛ, yɛne no anya kwan adi yɛn nkɔmmɔ no. Wɔno ne deɛ mi ɛnwa biara na wayɛ ama yɛawie. Nti yɛfrɛ registrar bɛma Electoral Commission foɔ no wɔn awie Asumgya hene deɛ no. Wɔn wie a ne yɛgya wɔn kwan, na afei regional minister deɛ, afei ɔno ne nsɛm no bɛyɛ bɛborɔ deɛ ɔ health deɛ na ɔbɛka saa de Chinese foɔ bi nso aba. Nti gye sɛ nsɛm no bɛdɔɔso, yɛnhwɛ no nwie ansa. Ɛne deɛ mu mesrɛ me kasa kakra. Mepɛ sɛ mede to dwa sɛ yɛn nana a mfɔkyea me ne deɛ mu mesrɛ me kasa kakra. Mepɛ sɛ mede to dwa sɛ yɛn nana a ɔhene yi no sɛ ɔnkɔsi Asanteman ne nkɔka ahemfo nan a ɛwɔ National House of Chiefs no, ɔno ne Nana Ɔkye Kosi Mframa, yɛ Asumnya hene. Yɛda mo ase, nhyira mo. Mira, ɔda.